Ayofo sawo hu adango na sawo hu Tigare apeka so munyina abosom no Tigare na emom we adango Tigare ba obere bese egu na furu so ene ade sa ena adango enso tie adango enso ewe bese eno ena wodiku so a ohe Edi adamo yesu de be meto honsa o so SuroWiase ewiase hu nia ebesi kira no wodim enti so SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase. Abusia for me mamu nyina kwa ba edemo ba SuroWiase so eba amamre amane abakosem ahintasem ni nyina ye kokofa na ye de abro na emom no so obi nso ewo story bi opeso na ye cha ni nyina no ye fa na ye de ablem nenne bia ye wani guso a wo hwe afram so adwura afram so titi obi ka titi obi kire kwantempon na efu no SuroWiase sisi na nanum agi atuma ye doso na emu aye yantam se ne be ye fa so abo atia entume enkaye na ye de ni akira afram so adwura yi de na chese Atenasebo chenchirenchen ene ekoso ewo ho no mse Komfobaa na Yaa Adoma Tigare Komfobaa awo adwura afram so ene wani guso a o hwe no ye de ni akiremu ewo ho no mse na komfo a obo na kwala atanase komfo antwi a wo apia krom nsuta apia krom adango komfo ene wani guso a o hwe no obo na kwala atanase sene wani guso a wo hwe no na Yaa Adoma Tigare Komfobaa ena suman atiesi ne su chenchirenche a woko na okwakoya amamre amane ede amanananom sene wani guso a wo hwe no Komfobaa no ene fra entuma green a ne chiame ede ne nsa ebo na chi
Go forward. For the one who saw a she, who hear frugu, Cales ya, not as a comfort entry, our Bonaquala Atenasebo. Now here's my by the not as a Adango, Bosumadango, and a abandoned dear, just a sano, a master sandy giddy nina, not as a Bosuma or she awarding, or no, and will Lugusa Ocean, Bosum Adango, and I will Lugusa Ocean, Ocean, Bob Brenner, or ye, and it's a galley. See no I pay or no and when you go so ocean.
because we adango na se we hu tigale a opeka so mu nyina abosom no tigale na mom no we adango tigale be obere bese egu na fru so ene ade sa ena adango enso tie adango enso ewe bese eno ena we dubu so a ohe
na se se wo hwe amamre ne amane ye koso ya na chese eye ahomache be 1 o'clock to 1:30 emu na ye nua anase eye nana Yaa Adoma Tigare Komfobaa oye amamre ne amane eko ni nyina ye di akire ye domo ne ye pamunti no ye di akire ni afa ni nyina e de ablemu ye se amamre ne amane de ye nton twene se woto twene e wo man mu dia na chese wa ujejireje enyom na de wa ujejireje amane ne amane ene ekoso awone guso a ohwe no ye de SuroWiase ye se amamre ne amane ne di akire nti die tokura obi ntimi nkomu no ehwo na SuroWiase princess na nanom agimi atum so bia mekwa a omubedi machi ombeta machi enu nti ene yakwakofa amamre ne amane edi ni nyina abremo ebesra ose obekoso amawani edi akire de bekoso bia yemfa enkamemo ebefa ni nyina abremo eye Komfobaa na Adoma ena wonuguso a ohwe no adiase yada mu nyina asese mu nya abre ede hwe yada mase
Dauro nisso.